Naketia panso kamu Emaketia pa Our fidi in it to Sompa FM and TV Why Yasim Sompa mani jeni Akatia pana unu Wada Sompa de asit name Emaketia pa Ye no mai mun san makudi mun san gina ne ka sai bo biji san ni just sem gina Sompa de ba man Sompa FM Emaketia pa Sompa TV Emanijie Sompa TV Emanijie Oh wisdom ni mitie Sompa FM Nunsia abo Sompa 106.5 FM across to Niebusia. Yamamu nyina chen ama makwaba edi aba no panunsia kase ebo a Nana Kojoji Company Limited aso asene ene anopai na Yas toothpaste ene ne brush so ebo yechi doma Leicester Company Limited ena edisa producti aba edwaman so kase ebo no efri atan kase mu ewo enkran dome Watermelon Street eho ena yebutuo enye yenko ane yefa kase ebo no bi ewo enkran hanom sei Sompa 93.1 ewo Kumase ayiko 10 we krade adamfo pa radio no na chese yekopie mu wo Paris France wo so afa bidoma 100.7 ewo doma hinkro enkranza Sompa 90.7 techiman Sompa 106.1 FM ena afei obasunyan ene ne mpotam nso a wo mutie de afa 98.9 so 101.1 Sompa no ewo takwa Oba pana na ya aka echiwe ene ne doma no pei wom so efa kasebo ni bi Kaneshaban radio ewo Kaneshi ye ko mfifi mantemu a Mankesim Kingdom 106.1 eno nso ewo empotam horom a wom nyina bie mu kuha an opei wom jinsem no ebibe bia radio stations ne wo wodi koda no so no wo de wokwa hwehwe Sompa FM behu yen wo ho bra Facebook ene YouTube an opei na ye no nyina enche kasebo no Facebook na Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no so Sompa FM live anopelko www.sompaonline.com and no na ye official website obetimi akokin kan sem no bi wo ho na bibia nso atimi akon kan na sade media to dwana na Kojoji Company Limited awoton adansi ho ne ma na dawroma ene ye de kaseboi enamo a Yas toothpaste ene ne brush so ebo ye chidoma nsama hodo a ye de eba no nia obetini bi ene sei abano ayen hwehwe Frau Sitade da ho no eno ena sese odi na ni besi so pa na aya akobadie na no ena mpanimfo eda no wo makasa ho anopai ye de ba wo ye kase mu Ghana Standards Authority wo me de abetu dwa se enchechemu efa wo medwumadie bi anyame yadom October hye ya nkrofo bi ebu afutuo no wo mo kiremu se wo masama wo mo kanyina na yetiawa na emum enya se yese yaban ni se ye mfa second hand cars ema o mayi emu ayamefofo se Ghana se de yesi di ehuni ewo ye ka ye die ni tua ho na yetimi so kura bofoto de ato baabi no se ye betimi adi esika ame na so emrada ho akwanhia bi asi ewade mra ama ye ka said shenkani bi ani ni mate wo mo da yaresabea ya wo mo gia yarehwe Forestry for sekoba se ukokotwa nua wo kwaye no wantwa ne kwampa so te se numere forest no de ye ya se te bi ombe ma mrediw sa na kokobod fo nso akasa se o mo de bill bi ba aban de ne nsa hyase koko nua wo mo nso bo ho ban te se de forestry for wo mo gadi nua pepepe ye beko atifi atoye mantam no emu na rexege wo honom wo mo kyese wo mu di dwumasono bi efa youth leader bia ye frɛ no Abutijani ya wo firi mu ya empanimfo a
ɛda trankonwana no wɔn direct sekefo asepa mo nyinaa mo ka ho na mpuntuo ba ho na ɛka saa asemi ɛne ɔhempɔpra ɔwɔ abeaze na no matrankonwa yɛbɛwura hɔ anɔpa yi na yɛde mu nsɛm atoa yɛwi ana yɛde wo akɔ amanone ɛyɛ Michigan na Democratic Senate wɔn primaries a ɛkɔɔ so ɛne emu nsunsanso ahodoɔ yɛ a ɛfiri mu ba nyina no yɛde aka ho ama kaseɛbɔ no adi mu midin ɛde adwoa asare anɔpa yi mene triple emi ɛgya pia APAM DADAA afe yiwasomona ensem no ne sere na basa yentutu mfama ba ne sanso anopei no na wode ka ho hye watimi akɔ nnwuma so wo adwun so na ɛbɔto ama waye bibia ntententen passionately watimi asonson papa no na abusua ye hye ase de afiri mampani na boboa no pɛ we ɛyɛ pani a wɔno ɛna wɔyɛ presidential advisor ɛwɔ ne special initiative on 24-hour economy no ho ɛso babia honorable man Kwadwo Ajekum nkranza South MP wodi ne ministry no na pani a woda no eyewura gosita no na pani na akasa cha se aban no aye nhyehyɛ na niswade hunu ne se frausuo na ɛda hɔ no enya de a yebegya ya ama obese dodi no nko na ase wo mo de fufa afaso eno nso kura wo mo ekonsrahwe na ya wo mo ta afoforo na mmom wo mo de hɔ nso ba bɛyɛ bia yebetime de adi akɔneaba na 24-hour economy na ye ni abere ma abamuo na afi after no nso kura ne office sie no yetime afa hɔ atukwan de niema ahodo bi nso wɔ sɛ ba mai mu atumi afa hɔ de aba na no na yewura koseta no wonya adaje no bobiebie sansemi so ne yama na bɔfo wɔ hɔ nti no ensam na nkwatie wo bie so a anopa ye bɔ so ama yetiefo. We recognize that the Volta Lake Waterway harnesses a huge potential to transform the Ghanaian economy. And in fact, this was the original conception of our first president, Dr. Kwame Nkrumah. He didn't only propose that we have a power plant and a dam on the lake, but actually to use that as a leverage to transform that area into a major industrial and agricultural hub. So what we're doing today is mainly a fulfillment of that dream. And you also know that the law constituting DRA, they were given a mandate in terms of jurisdiction over what happens around the lake and also structured in such a way that whatever happens does not interfere with the power production. So through our work in the 24-hour economy, recognizing the vast potential of this waterway, we went to Cabinet and got approval to begin to discuss with DRA in partnership with GIFT who are eno yewura gositano na wo wie no na chief of staff yewura Julius Debra wono nso de ne de beto so no wo kyese we ya aba sei no se ye kan voter lake say te bia viarefo wo mu din beba bebata ho edu wo mu nso emmoa se de be na ajapade ete sei no eso mfa so timamufo wo nyina benya biadie afa nkroto a mo nso mo wo saa sutade ne nsa homa ho nyina nso no akwanya kese obi ansa ho mfifire bi se de be na ede wo ho no obetumi atibiadie na emumpuntu nso ebeba na kache. No ribbon to unveil, but nations are often changed by the painstaking decisions made in rooms like this. Decisions about law, finance, governance, risk, responsibility, and public value. Let me also be clear. A concession is not a disposal of public inheritance. Properly structured, it is a disciplined way to mobilize capital, expertise, and operational strength whilst protecting VRA's statutory mandate and the enduring interests of the Ghanaian people. The agreement you begin negotiating today must therefore be legally sound, commercially credible, transparent, and bankable. They must provide certainty to investors and assurance to the citizens. They must protect the VRA systems, respect the communities whose lives are bound to it, and ensure that local people become participants. And no, chief of staff, ora Dr. Julius Debla, wano ene de sanse mi nyina to so a yamana bofo nso etasi bi mai. Ye call and some for emu Ghana Standards Authority GSA atena no womu di nchechemu kakra ba de afa nanse mu entem dwumadie bi a womu de betu dwa se October ne da edikan e wafi mu na ehya se eye National Vehicle Homologation and Conformity Assessment Program. Saa brofo tintintin kakrakai ni ti a wanyina ne se nyame ya domu a efiri October ne da edikan no
enya de se won be pene ama second hand cars no ye de aba o mai emu saa asɛm no ankrofo bi bɛka ye no wɔm se enye saa nete enti wɔm de nkyiremu aba wɔm se wɔm nka se wɔm bane imported cars se ɛhyɛn a ya yusua twi no spedede ama kyese wutim se car ne kura condemn to grabu ne yakɔsoa de aba wɔ man Ghana mu wɔm se enye saa nete na emum ne wɔm ka ye nyina ne se saa hyehyɛ we na afimpinu ne aduru no 2020 no wɔm yɛyɛ na emom no enforcement no akwakoye den de amom no na wo se wo ba be share enforcement no mu kena say cars ne de ye de beba na emom ye de ba na ye de ye papa e na eba enti second hand vehicles na ye de ba o mai emu a ye de bi ebi etwi ni private ebi twi ni trotro ene de keka ho no wo mu kire mu sese no wo mu de enhyehyɛ ne ba ba ye adwuma se car na ansa na ye be ye free port ho ama na ba be si ya kwaso ni ya wehu se car we de esikwan so a eye safe car we esikwan so a bibia ntochem wo ho sanse akwanhia wodo a esi wo yakwan so bebre no ne nyina no ekowie dodo no a ya cars ne de ba na nye broni na ye car na wo no atwia ama na sei no na ye yakosesa ba ne de niema kakra bi asoso ho na kyese ya ye nesi ye kwan so otim se standard no e wo fom enti saa enforcement no wo mo se nyame ya dom a October ne da edikan wo mo de ba enti ye de car ne ba ne ye we car ne ye hu se car we no enhye da nye papa kyese ye bebo ne bongalate kura ye ma ne mesi ya kwan so na kwa kwanya kwanhia enti saa hyehye no eno ho asem e na wo mo de beto dwenti mu a mo se ya ban ne se ye mfa second hand cars e ma wo man mu bi no pa cho Ghana Standards Authority for say yes and wo mo kan no na mmom wo mo se wo mbe ye assessment na wo mo de saa hyehye na wo mo de ba ya afimpinu ne aduru no wo mo de aye adwuma no wo ma yiri mu se car no ye be yi kura no ani ye yi de ye papa na mmom kontebe ne de atete apansam ne de enya de se wo mbe pene amana ye adwuma e wo ma yi emu sa osajefo o kan sa asemi yo black man is capable of managing his or her own affairs sabre na woka no na Ghana fo nya dodo nanso enei wo de ekọ ne de ebobo bayi mu nyina no ampa e de adanse se black Ghanaian is capable of managing his or her own affairs we free International Monetary Fund IMF for wo mabobo ano wo mo se no kwasem ni se Ghana wo hwe baabia ni sikasem ka nank wo de ye enu nti ye di nkomo wo wiase amansa adwa sokura na neka odinti ehu ontimi nka bi na abribia ye wi ane ye de na edi ne niema no no se de ne niema atototo akwan mu ya enche bia kura no obetimi adi ne sika sa de openo IMF fo na eka sa asemi o wo mo sa ye so 2027 sei ye sika no sa de nkana kane ne ye pese edi ne yafu a wo mo hye mrato ye ho no ye betimi asan edi ne ye nanso eno so kura still yemfa de de to ho kane no ento ho we article for consultation womo ni proposed policy coordination instrument PCI no eno na IMF for womo de sa asemi to so na womo se wo hwe ye physical surplus na ye nya de ato so a say 1.5% no ye gross domestic product se ye japade a ye wo nyina ye kekambo mu no ne kane anka ye tonkura ne ye de ka no ene say ebi aba be bata ho ebi wo mo sa kasa se wo hwe mu a enru be se 2034 na eno no ye ntimi nwoye kura be se wo ha mu nche mu aduanan num de na nka ye timi ahuru e de aduru ho na we na IMF fo aka we nyina no wo be che se no ebe ma ye timi aye ye mpuntu nyuma no nka kra se kane na nka mrada ho a ade bi wo kura ne ye ntimi nwo nenso every 2026 ekwo hwe budget no ebae ne 1.5% surplus bi a na ede akire no a ebetimi ama ya spend ewo development ho ebio wo masa aboso de akire se enwuma nso de ya ete akire su se enwuma mra na abanyere no ho enwuma mra no ehye agu apono so nso enwuma 2027 ho ko se ebetimi aba titru wo mo ade wondwetere ba be hye yeku ayom ene eho ade entepre no afo no nso ano abi de agum enti se ete bia enwuma ne de ebeba ede amatemamufo wo mo atimi anya biayo we nyina echi no eno na ama yeto otua no nso ewo se ne teno no ye bem se de be ne yebetimi nya pii de agu akire na adoma bo ama ye ho ahenhan ye na yeto ye tua ena afi ye sa pe bia to ho no
yenya bi ato akire na de friend say your gross domestic product no yetimi aduru ho na sustainable development goals no eno nso yenso yetimi aduru ye de ho eno ye de IMF fo wo mo de abeto so a eja eba ne si a ye wura ato ba afo sen ene ebebo na bo so ampa wone owura pandit esiama mo wo mo afo so ama nema etimi akoye na so wo modemo se Ghana ni eka ho enu akwanhia bi siye ewo ade mra ye no no wa atwuma mponua mansin mu wasantemantam ye kase ye kire se shenkani no ene ni mate no baabi a wo moda na no odin pa nyina hini aban ya asabia eho ne ye de wo makogu assembly member yo wo ade mra electoral area onmonyamfo Abdullahi Isa wono ne SOMPA kase ya mani boni ba wa bedu di nkomo no kire mu se asan awodo no mienu no wo mu lose control eni se wo mu de kobo eni na wo sese de epira no na anu sifa ye dinti no aya pomdi adwuma efo no chese wo mu hwe wo mu de enso baabi a wo mu da no still no anye sese ade de duro na gise wo mu de mpa bota wo machi aprosifo nso akwa se de accident scene no eho sifa etie ne se de nwumadie na ahodo ekoya wo mu kire mu se hwehwe mu mapa ene wo mu ye na nansem ntemu wo mu chese accident wo ya kwanso na ya doso enti ahyenkafo no wo mbesere bambofo ne se munye kwanso dwodwodwumadie no enhyehyɛ ye obu ho no a wadu baabi a yesi 50 no afi kura no wo de beto 100 wadu baabi a yesi slow down no eho no wo be speedie wo mu sa ne mane nyina no emmoa ensem assembly member edeto yama ne boni no anim ne bini the anyaka da wa nfinye a waso anu a oba if you ka da wo tre na we jina na mte we twafa ye bridge de chen e ma bridge na ya ye kadada na ewo mu no ebu ya e de anyaka da ba ne anya ni nyina e bubu isu namze be bu so de chen na ye ofe ko na wo be bo ni e drama ne me ti de e be mze omu na keka akaka na e do mo ko nyanyini abaya sabia awoji ayasa eze uti ya awefe de kusi ya akare and so mzesi ya and so ni change esi ya amze ye ene ni mechi de ye sa kan mu a obi a every ye president de ayemre and ye ne ye president de boji Honorable Abdullahi Isa wono na ya assembly member ewo Ademra electoral area and I would say woni yamani boni bawa bedu edisa enkomo ye kai wosano panonsia kasebo a efri SOMPA 106.5 FM Accra and na wasungusu awutie no ye de aseda e mana na kojoje si company limited a woton edensi woni ye ma na de wa ya ade o na mompene no mompene ni biemu ye kan nyina na chesa dansie ho ne mapa eho dawuro ene yebo ye nadoa plywood papa building wires papa cement ya cement nade enchensen colors bia bi ne papa mu ubenya bi na wo de abo wodan no so sa bre ye na wiase aye din wo to anu ato papa preko koto ewo nana kojoje si company limited wo sanse wo no enchen ne aso ahwe ye hunu ya ye di hu adanse se ekoyi ankasa baby ya tonton building materials na wo de wo kwa wo so peda na kojoje si company limited wo hwehwe wo no ne branch no ko na kokoje wo ne mapa no ewo ho Ghana half na baby atokro bia mu yade se obehunu na tena ye kese no ewo ho nkrani kumase takorade baby bia Western Regional Voter Regional otio baby abi obehunu na kojoje si company limited niema ne ye papa na adom bi nso da ne so nti project no hye ase a woto niema no wo ho nko ade wobewie de a share radidie no wonyam number obefre no wo so ye 0204 355050 0204 35 50 50 and 0244 419 393 0244 419 393 na wodam won wankasa na be peke call no na wone wo akasa Leicester Company Limited nso yeda wo masia no pay wo mo na de ya toothpaste ene ne brush aba edwaman so me pa cho eno ne apose papa yade atuma tintim so se ekoye ya tintim so se eye enoma yade afrafra no ebo wo se ne ho ban mu amutwitwi mu sia na mojaba obu wo ho naturally ne gam no eye very soft pa enti brush kakra bi kan no a na moja ahase ba se obu wo so ese proye ene de sa ade ne ba se yese ye mpese obi abekwa ko blow fuse egu obi aso biem enti make sure so obi use ya toothpaste ene ne brush no ebi baby etunton sa na nyina kwa obenye bi ato supermarket o edwamanso o containers mu shops mu tables fo shopping malls baby abi so pe years
toothpaste and the brush. Your Yaz herbal, your Yaz whitening, and your Yaz total care toothpaste. Ningina, very, very good. Etibo modern and Kani Kumasi numbers are mobile free. Number 2 be a gumu shops muno. 0501 61 9588 0501 61 9588 and 0501 390338. Na wodem wadawoma ena no pay ye de kase bone ebremu ye dan ye ho se mani tete ba miensa bi ye ba ensem aka atwe ye de beto aso. TV Emma Aketiapa enokre Emma Aketiapa pampa abusua ye to akase ye no so na ye ko Ghana Cocoa Board the 20 African Cocoa Board no wo maboboa no Deputy Director Edema Monitoring and Evaluation Eyura Eric Ameno wono na ekasei oze si ye Cocoa Board wo ma pass bill bi no 2026 ya na wo mo pass no na se omanfo ye Cocoa akuafo beka ya o se Cocoa enua no a ha ba ho ne ntime nso na esokra na bana asa abobobo na nte ewurawuram no wo mutwa ni nyina gu imamo ntima ma mutintim ye de bode sa ka ho ma mutim no mu ana mutwa anu die na ewie nso kra asa abande sika bi ba se momfa ntwitwa mo ho nkakra akra esan se wotwa Cocoa nagu edi adanse se enua no eho hia no enti Cocoa Board fo apase sa abeli sa de Forestry Commission ya ukokotwa dua wo mutimi che wo ho no saa na wo mo nso ayo no ndi eze enne ekure Cocoa dua se utwa totwene a emre timi che ndi wo mo a ejaja wo mo nsa ase de magalam se fotu no wo mo ntie ha Eric Ameno nensemni yaye unsa galamse ese yankoko no amoba amwa musika kakre bi na muso woma musika no moje mama galamse fo no na se sia no se sia kraye de protect forest no sanso na be protect cocoa trees nti emra wo ho uni kwan se wo do cocoa be magalamse mine na bi be ka se obeto wasase e dia do galamse she wo ha e so moye by nye kan se obi ani kwan se oba be tu cocoa fu e dia ye galamse afa Patrick Owusu wono na da Adam Buying Company Limited ano wono nso de wahunu ne de wafam ne de wono mo eyo Cocoa adwumanum sese nyina no wode to so bi ti ye de ye botae nse kuafo be di eno nso ne agidi se eye oman ne nyina botae ti ye nso ye besre Cocoa Board na afam die bi ese se oye se de be ya afidi e fam afrase ne ye mfam bio na nse ne ye te e na adom Cocoa de kuafo ka na bebre kan radio so na ye no kre na nso na fidi free se be Cocoa no aton akoma aban eye Cocoa Board ono nso akwa hunyehiam onya sika mfa ma e de na abaye se otwen ye beda ye kuafo ase so munya otwen etwen ye na nso ye da nyanwe asese ene ya ye ka se ye ne kuani bi aka ayetua ye kuafo nyina aka ni nyina achi nso no ye ye nhise se ye be ma omo de special bonus ana incentive be ma omo asetena matimi ayeyi enti Cocoa akuafo asese omo kana mama wode ye nka monka makoma ntom yem na emra aba bata Cocoa adwuma no ho a ene Europe de ne nyina be pepepe ya mo ho ebe sanfromo ye ko atifi atoye mantam no emu Upper West region na Wechia Traditional Council Woma bo regional command no ene Rexeg fo abaso pa se nansemu ntemu womo youth leader ba ko efre no Abutijani wo hwe ne nkwan yaya e wo kwan ya na emu owrem kakra eso na womo dampenifo asese ba yeyi enra empenifo eda Rexeg na no e ba mpotem ho e besra womo ba bisa nkomo se de ba ya Abutijani wo hwe ne nkwan yaya de nhihye begu akwam se de ba ya wom betimi apart entrene ede ama owura no na Traditional Council no panyini pa woda no eye Gurungu na Alhaji Osman Laribogu wono na de ato omanfo no nyina anim se eba yeyi wo besra da se wo munya abotre wo munya nte basabasa ye bia wo munkosoa enkura wo mudie mu saa na wo munja adwuma na aka na emma prosifo no wo munye no wo mugidi pa se wo mbepre atentrene ede ama abrantie no Belajai dada be you no packet. Belajai min belebe min kusade na anwa. So ana ayinga yontin na de. Aye jama. Cha ayinga yontin na de. Ntie he
ana on yal bahabla ne sala amma ibun kanano o bahabo wada ibamu dabe babamo dana chaka ne sala ba kinan bantinyo ababamo chama yipusani so bilejun ni amin janan o yal wala an o yal gamin ona so bilejun timin ba bamin ba da nyogoro bamba bobo nambla cinna mun yal kanan so an wa iba tina da yal jagungun lanta aduku na mun te pusani da la kabada kanan da en kabada liyo kuti anan da lisanti chaba ene ya yekotie yeyi wono ene opanyina woda Wechiao Traditional Council no ano gurungu na Alhaji Osman Laribogu ni kurom kasa ano wokan eno ano machire mu no se emabunu no womo makoma emra fom na womunja adwuma no emfa ma prosifo na womunye no achi Upper West Regional Police Commander DCOP Francis Yiribare wono nso kasa kakra enu wochire mu se adwuma ya yediama policefo no se womunye no womo behwe se wombeye ne pepere kwan so na womo ma bibia mefofore nhwehwemu a womo eye no. For more and more restraints as we go through this very difficult. Today is not big speeches, but simply we are here to say condolence, share the grief with you, and to let you know that we are committed to any transparent process that is required in this matter. As a leadership, we are committed to transparency, the due process. And the IGP has indeed asked me to convey his condolences and assure you his commitment to this particular process. So this is our reason, and once again, our condolences to every member of the family, wife, children, uncles, brothers, fathers, and the entire. Ene ya yekotie yeyi eye DCOP Francis Yiribare wono ene ye Upper West Regional Police Commander. Ene entem yemfire Yiribare wane yemra mfimfiri mantemu na ehonso womode nana wahene ba ebo awisi esi so se abakoma hene ede ma abra na roma trankonwa na ehona da sebra ewisi ya wotodo awochi wokasa na wotufo wono kane na we vice president ede ma National House of Chiefs no wocha say ye kana no mahemfo wo mu agents of development empuntu beba esi wo mu kotodwe so ne sa hunti ya wo monye sa nensem ni nka nchetem wera kokwan sa na ye baby atna ille na nan ya kokun because o mani bi o ka fanan so di ne chi da o ko mani wo wa kan na ko no wa na asati asasa ya ko pon chere ni wa asa ntinna se ye boche kula se ye ko afa na so da ya twe bibi za no ye improve to the improve na ya twe na me biara wo di so wan awu ti na me biara o ti ahinzi ni wa to ahinzi and she said abana abaka hanu da every the ruler of the punto ewie na abura wo hempo wo ho ayemuntimnim otu ya wo todo akono wo nso ne die ni wa abranko obusi nti ebi obaba yi bia shedia na mfi abranko na edwuma na odete kai e ko twemo yin na ba mo koso na edwuma so ari tumo ko ma stool land secretariat na zo aka ho nti na chede edwuma no botumaye ma wa so nyim biara zo bo abakrampa man na aboma na obaye ye biara obwa sa na ede mi wo fi ha papa over 40 years na we ya futu a na edema no na ewie na ohene ba ogbo awisi a wo modini si so sa bakoma hene no wo so mu sei ame oneba obewisi moto anamo moto ase ndido mayi nara abama yinara ezika mfu nanom uzebe mfu bobo babo modezi wina ya dude abama ne yansom ya abama ne potu abama nyina na so abama ponima ni nara so yebobe mesi abama na ya bridge ezudo let's say bridge you da also I don't know photo and sana across na that jam ni ne bobo na ya be put to our set how that me ya no ndegu ni na mobility nana obo awisi a wodika no wono enesese okọ abra no matrankonwa wodina esisu se abakoma hene wonde na esisu ya na erika na mo ho no komo ekoso na wode bi ma ya no pay yade ato ase kase ebu yenko na yenko wie kase no ewo obi man so na left wing political outsider ye friend Abdul El Sayed na womo project
esusu te se de nke ye be kwa abato so a eye Ghana ha na Musa Dankwanom global info ni wo keke ho no wo de wo predictions ni ade aba beto abonten no amoro ni US fo nso aye wo de na wo mu kire hu se wanhwe a na Abdul El Sayidi wa kwa akodi nkunim ewo Michigan for wo Democratic Senate primaries anyame yadomo a eba bekoso November ni mu na wo mu kire mu se abrantie yi wotimi di nkunimu pa ya wo mohwe sampampa so bekodi amane dia na nya no kwa kofesi eyi Republican for eni Donald Trump na nkrofo eti se Michael Rogers mo ne wo monkeka ho enti ye kirem se utie ne din ne kura Abdul El Sayid na chese wo ye kramuni ena wo amane ni US so a eden pa se kramuni ebebo ewura US fo wo mo senate ho no se wo kwa akosom enti wo mo kire se wotimi di nkunimu a wono na eba beye nkramoni a wodi kan a wotimi ekwakoya adwuma ewo US Senate ho eti ye de ya time kutu we midterm elections anyame ya domo a November ni mu wo mo de ba behyehyehye so na ahwe nkoma hodo ekoso wo social media nso a ehu eti nyame ya domo a ebre ne nkrabia ene be kire se Abdul El Sayidi won na da Facebook no so no wo betimi akọ na wakwakodi nkunum a ye kasa isa di bre no Congresswoman Hallie Stevens wono ena ekitamu na chese moderate Democratic Congresswoman wono ena ekitamu nti ye hwese Sayidi betimi atunu a na ehun komo nyina nso ebre sefatamu no ye de abrem kase bono asi aseda no enkoma Nana Kojoje Company Limited ekwo ba sempremo wone ya toothpaste ne brush wo mo na ebo ye chidoman Lester 4 ene de sa product yi aba edwaman so Sompa 106.5 FM Accra ye ni affiliate ya to pete Ghana ha ne amanone a Adamfopa Radio ewo Paris France wom so FB Augustine ena ede yen eko Facebook anopo ko www.sompaonline.com me patron nsem ni nyina wo betimi akọ no akọ kinkan bi midin ede adwoa asare anopai mene triple way man ejapia apam dada Mena foreign call. Hello, Papa. What about to be a new? Say me feel London, echo US. Eh, nano crowd who cry from me, Mania. Na Papa mo what to say. I radiate my habako. Nana could just see. Echo Basim Penemo. There were Tonga Densi Hunyamanonso. What's your dear? Oh, what's your ho? Aquaba, Messi or Bodma Crasser Canenoa. Now what do US want some man for Bondi Sana? Eh, Papa, US Hakura dear. Nana could just see Company Limited at Jibebia. One Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba Densi Hunyamadia. Obia sin Nana Kojoje Company Limited. Na matese will be de pokesiebi ewa kaswa. Ehona will be a kutu Densi Hunyama. Na no Papa. Oh, no crapa. A police station in Chanhua. Eh, a Kuaba sempre monono. Onya mereda. She, where Kurano me and somewhere and will be in Fufro Yao. Baku a Buakwasa Pasu Kumasi. And Bakuso Pokras and Kraha. Obia say.